turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni ntorɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda. Sally, ebi a ɛnora obi ante w'asɛm no, bɔ ne tɔfa na afei yɛnkɔ Kwapea so. Maa mepaakyɛw, mese ɔsɔfo bi a yɛfrɛ no Odiyifo Apia, ɔbɛyɛ asɔre wɔ Nsawam Ahodwo. Ɛna owie na ɔyɛɛ council na mekɔɔ bi. Nti mekɔɔ bi no, ɛna ɔka kyerɛ me sɛ Nyankopɔn sɛ ɔmmue m'aware kwan ma me. Nti sɛ menkɔ a, ade kye a, na maba, menkɔfata Akua, me awuo. mepaakyɛw wowɔ ba? Mepaakyɛw Wawo yɛ da? o. Wowɔ ba sɛn? Mepaakyɛw two. Wowɔ mma two? Mepaakyɛw yɛ o. Panin wɔ sɛn? Ɔwɔ 14. Ɛna deɛ odi hɔ no nso wɔ sɛn? Mpakyɛw ɔwɔ 12 years. Na ɔno no ne ɔmo papa no anware? Mpakyɛw daabi. Okay. Eti kyɛ sɛ na wa sese wo yɛmfa no sɛ wasi awareɛ kwan so. Mpakyɛw Ɛna yeo. ɔso ɔbɛyɛ biribi de abue w'awadeɛ kwan ama Mpakyɛw wo. yeo. Toa so ɛ. Mpakyɛw nti ɔse menkɔfa tame awuo ne hanky ne ɛboɔ wɔ baabi a mete mmra. Ada ɛboɔ no ɔbɛto abɔ wo. Ei Nti no ɔse Kwapea. menkɔ ade kye a na maba. Nti ade Kwapea. kyee no a mekɔeɛ no, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ memma no 400 cedis na ɔmmue m'aware no kwan no ma memfa nyɛ akwankyerɛ. Na wo ɛdeɛn ahwawo na wode kɔɔ ɔsɔfo no hɔ? Me mekɔeɛ mankasa koraa na ɔno kaa me Na nsɛm. wokɔ no na ɛdeɛn na na wode rekɔ? M'awaresɛm no ara na na Ɛmmoa. mede rekɔ. Hwɛ, montie, mmabaawa a moaba, titiriw obi wɔ hɔ a ɔso wawo baako, enti wawo mmienu nti ofii sɛ n'abrabɔ asi, enti mo ani abere dedeenden no a moasɛ moayɛ desperate no, mese moanhwɛ yie a ho mobɛdi awaleɛ no akyi ara ma sɛbe mmarima no bi bɛtwe sika atwa mo twɛ. Ɛbɛka, Asi. ɛbɛka tokuro no, mobɛka sɛ mode bɛwale. Wɔn tokuro no kuro mobɛdi. Kama. Ɛnyɛ saa koraa sɛ woto nso wɔ hɔ. Apae. Enti monnyae awale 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 awaleɛ no, na ɛnyɛ abrabɔ nyinaa ne awadeɛ. Ɛba a ɛyɛ, ɛma yɛ a, ɛno nkyerɛ sɛ ɛnyɛ saa ɛ ɛ ɛ mobɛwu o. Yo, maame Sɛli yɛnkɔ. Mepaakyɛw nti mebaeɛ no na Na ɔka. ɔse kɔfa boɔ, ɛboɔ no ɔse fa sɛn? Tree na memfa hanky ne tame awuo nka ho. Nti mede baeɛ, ade kyee no a mede baeɛ no na ɔgyeeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ memma no 400 cedis na ɔmfa nkɔtotɔ nnoɔma na ɔnyɛ akwankyerɛ ma me. Nti meka kyerɛɛ no sɛ menni 400 cedis wɔ, mennya 400 cedis nti ɔne me kaeɛ ara na ɛbɛsii 100 cedis ɛna ɔgyeeɛ. Nti ɔgyee na ɔse menkɔ nti ɛyɛ kakra ɔbɛfrɛ me na maba. Nti kaa no a metenaa mu wɔ ahodwo a mede kɔ Nsawɔ mu no, mehu ara ne sɛ ɔno nso ɛba na ɔbɛtenaa kaa no mu bi. Nti ɔbɛtenaa mu no, nkɔmmɔ a ɔne me di ne sɛ sogyani baa bi sɛ ɔmmɛgye sika na ɔnyɛ akwankyerɛ ma no. Nti Nsawɔ mu main station hɔ na ɔgyee sika no wɔ woman no hɔ. Nti me meyɛɛ sɛ mekɔ no ɛna ɔfrɛɛ me na ɔka kyerɛɛ me sɛ n'ani gye me ho na meyɛɛ ne sɔfo maame a anka n'ani bɛgye paa na ɔbɔ n'awale ho mpaeɛ. Ei! Nti no sɛ menwaleeɛ Obi a, a ɔwɔ yere dada. ɔbɛwale me na ɔne m'atena. Nti no Ɔma me three months, ɔbɛkɔ akɔhu m'abusuafoɔ nti no me eh, ɔbɛfrɛ me na memmɛgye akwankyerɛ no. Nti ɔfrɛɛ me no na mekɔeɛ no na ɛyɛ hotel na na ɔwɔ. Nti hotel na na ɔwɔ nti akwankyerɛ no koraa manhu, wamfa akwankyerɛ biara ankyerɛ me. Because wadi Nti no ka mekɔduu wagye hɔ no ara na ɔne me start. Sally ei, na wagye ɛboɔ no, Mepakyɛw ɛne agye Tamia Tamia o, wu ne no, na agye hundred hanky no, cedis. ɛne hundred cedis. Mepakyɛw yɛ o. Okay. Nti me ba me kɔɛ na ɔyɛ hotel no ɔwɔ yɛse yɛfrɛ hotel no sɛ K-Sam ɛwɔ Ahodwo nti me baɛ na ɔka kyerɛ me sɛ me mɛtena ase na ɔnkyerɛkyerɛ me sɛna mɛyɛ wei no me nya duu hɔ a me tena ase no na Odiyifoɔ Appiah esusɔsusɔ me mu ɛna me ka kyerɛ no sɛ Odiyifoɔ Appiah sɛ wose woyɛ ɔsɔfo na wose wobɛwale me nti me kɔ bɔ ho mpaeɛ nti no Nyame yɛ adom a mɛka biribiara akyerɛ wo Odiyifoɔ Appiah ampene nti me hu sɛ ɔsusɔsusɔ me mu ane sɛ wapia m'ato a ɔne m'ada a watafere m'ase. Sally, mepaakyɛw bebrebe, Odiyifoɔ Appiah, sɛdeɛ wopiaa wo no baa ntɛm dodo. Mepaakyɛw, worekɔ no, wada wo no ma, na ahyɛ pant. Mepaakyɛw yoo, na mehyɛ pant. Na wohyɛ traes anaa Me ataadeɛ mennim a. adekodeɛ a ɔrehu gu m'ani so a mehui ara ne sɛ. Maame ei, Maame Selina, yɛretie wo maame na ha hia nnipa yie paa, cross examination, aha na yɛde yɛ nneɛma nyinaa. Mepaakyɛw oo, na wohyɛ trouser anaa ataade a ɛbɔ mu yuu? Na mehyɛ ataade a ɛbɔ mu yuu. Ɛbɔ mu yuu. Asi! Na na wohyɛ boko, nneɛma, ɛyi, stretch ketewa na ɛhyehyɛ ataade ase no, na ebi hyɛ wo. Mpakyɛw na mehyɛ underwear pɛ. Enti sɛ wɔbɛwɔ wo ato hɔ sɛ wɔreworɔ saa nneɛma yi nyinaa, Sally, woantumi anwowɔ nan anyegye wo ho koraa, Meyɛe, Sally. meyɛɛ biara mantumi. Sally. Sally, mepaakyɛ wo na na wo faa bɛɛma na adi sɛn? Adawɔdɔma. Mepakyɛw, seesei ara no me ne obiara nni hɔ, me nko ara na mete, me ne me ba no. Enti na adi sɛn a ebi faa mu maa woɔ? Adawɔdɔma. Mepakyɛw, akyɛ. Ɛhɛn, enti na na wo nso na ebia na wo kɔn dɔ anaa? Mepakyɛw, daabi, ɛnyɛ ne saa nso nti na mekɔeɛ. Wokɔe. Mmerɛ a Apea, odiyifoɔ, Nyame diyifoɔ Apea, ɔyɛɛ sɛ ɔresosɔ wo mu no, Sally, Wohwɛ ne toro a esi n'anim a, na enya hwen anaa? Adawɔdɔma. Mepakyɛw manhwɛ. Woanhwɛ? Ɛdaa hɔ flat anaa epagyae? Adawɔdɔma. Mepakyɛw manhwɛ o. Asere! Asere! Apae! Bɔkɔɔ! Sɔfo maame, bɔkɔɔ! Ɔbaa Sally. Wodii bi akyɛ nti apea wawɔ wo nanso ne nyinaa yɛ awiei. Ɔbaa panin Esther yɛse ɔno ne kura frankaa a ogyina mmaa hostel no ano ɔde nnwom toɔ Sɛli oo wahye animuonyam oo na wɔde wo ba akɔma wo nana Ezibel. Isabel de wo bɛkɔ Susana, na afei anwummere Salame de wo akɔ hostel number 45. Ɔbaa Yeah! ka sɛ amen. Amen. Na ɛne IBJ yɛ abɛtena na di asɛm no ɛ na atete mpoma mu keka nsɛm no yɛ anɛ no yɛ anɛ deɛ nea bɛdi asɛm no ma meɛ memu sa ne deɛ IBJ. Kofi Adu Gyamfi. Ɔbaa Seri. Ma. Kwapia. Information a yɛnya kyerɛ sɛ wɔse wodie ne emu ɔdɛ mmerɛ ɔne wo da no piesie ɔgyegyee ho adawodo ma ɔn sɛ mmarima no yɛ a na ebi reka nsɛm akɛseɛ asɛ deɛ sɛbi wɔn agyimi kakra no ɔkeka nsɛm bi asɛli Mepaakyɛw yɛ o. Ɛma! Ma wɔkaa sɛ deɛn? Mepaakyɛw ɔkaa sɛ ɔno wansoma me sɛ mema me twɛ nyɛ dɛ na ɔno ɔwale me a da biara ɔne me bɛda. Ɛma! Ɔse nka ɔwale wo a. Da biara ɔne me bɛda. Na. Ɔno ɔsomaa me Apae! sɛ mema me twɛ nyɛ dɛ yɛ. Ah, na kyerɛ se mu ɔdrɛ. Frem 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 Yee, frem ɔbaa frem frem Sally. frem. Na mepaakyɛw o, Sally, woyii no setae. Mepaakyɛw daabi. Ah, ɛno ara ne sɛ woda wo se ba bɛdua. Ɛne ɔde wɔ mu, ɔde wɔ mu. Yee, kɔ apea. Na Sally, apea, onum atopɛ mu. Na atopɛ mu ɔhyɛ. Mepaakyɛw yi o. Ɛma. Adwo nkɔ. Akyi mu ɔda o tanfoɔ mɛma deɛ. Sɛ sɛ koraa wɔnom wi. Difoɔ kɔ apea. Wohwɛ no a, ɔyɛ obi ɔbɛnom wi. Mepaakyɛw daabi. Ah. Wantɔ nsa nso ano. Mepakyɛw daabi, me me kɔ a na ɔwɔ hɔ nti mennim nea na wayɛ. Ah, ne bia na waboa ne ho dada. Wate agu n'anum. Rɔba mu deɛ, Nana Brampa. Eh. Ɛsɛ yɛ a mo te gu m'anum. Ah, wotumi te gu w'anum. Eh. Na apia, Sally aka deɛ etwa to o, mepaakyɛw adaworoma. Na ne hwe w'aso. Mepakyɛw manhwɛ. Ɛma ɛyɛ me sɛ ɛyɛ enough. Wei yɛ cross examination tutorials ne exhibit no a yɛanya no ɛyɛ kama. Nti Selina, deɛ nti a yɛrebusa weinom nyinaa mepɛ sɛ wo calm down. Yɛ Apea, nsɛm a waboro soɔ, saa asɛm yi a wokaeɛ yi, kyerɛ sɛ menhunu sɔfo a watoto n'ani awe wiase. Ɔse nokorɛ ni woyɛ ɔbaa, na woyɛ ɔbaa a w'aseɛ dɛ. Apae. Ei! Sally, na ayɛ deɛ ni, maame. Ɛneɛ wo maame awo yɛkyea no wagugu mu ankasa memoa wo awo wesee kwapea sɛ kɔhwɛ ne pɛɛkyi den ɛsɛ ntaabo nti sɛli ɛna gya wɔwɔ a woto mpa no so yɛntoa so wɔ hɔ. Ɛna me wura ne sɛ wapia me ato mpa no so a, ɔreworɔ me ho, na me sɛ ɔngya no, nti na me ne no repepere na ɔyɛɛ saa na ɔworɔ me underwear no na ɔne me daeɛ. Nti ɔne me da saa, me wura ne sɛ watu ne bɛɛma ka kyerɛ me sɛ ɔprɔmese me na ɔde ne kɛtrɛma kaa m'ase. Na ɛno na ɔyɛɛ na mente aseɛ, na ɛno no ɛyɛ aduro bi Ɔsɛ anaa? ɔprɔmese me sɛ ɔbɛwale me. Ɛno no yɛ promise. Saa na ɔka kyerɛɛ me. Enti ɛyɛɛ dɛn na promise no akyi Me m'ani nna yɛabɛduru me ha ho yi? so, me wura ne sɛ wayɛ sɛ ɔprɔmese me sɛ ɔbɛwale me. Na ɔnnɛ yere nti menkɔpɛ dan na ɔhae ma me. Na ɔte Madina ɔyarefa baabi. Ɛnyɛ saa a ɔde me kɔtena hɔ a, wɔbɛ, nkurɔfo bɛka sɛ ɔsɔfoɔ nwareeɛ na wakɔfa ɔbaa bɛtena hɔ nti menkɔpɛ dan a ɛyɛ 2.5 na ɔhae ma Ɛwɔ me. Nsawam. Na ɔhae ma me. Yeo, nti ɔware me wie a na ɔde me akɔ akɔtena Madina ɔyarefa. Saa na odiyifoɔ Appiah no ka kyerɛɛ me. Enti wo nso kɔpɛɛ dan no bi? Na afei ansa na meba abɛpɛ dan no na mefrɛ no a ɔmfa, wablɔke me line three weeks ni. Ɛhɔ no na Sally ayɛ me naa kakra sɛ anamo wɔ ne wo tui sɛdeɛ ɔno agye wo ho sɛ woyɛ ɔbaa a sɛbi w'anan mu ɔdɛ na anka Sɛ ɔne wo wa te sɛ anka wa da bi yɛ sɛ ɔbɛdi wa no. waware 3 months ni ɔyɛ ayeforo nti na ɔyɛɛ saa no. Woyɛ dɛn Nti na ɔmpɛ sɛ wohuu? ɔbɛka no menya manya ne ho information bebree. Na mmerɛ a na wokɔ no deɛ na wonim sɛ ɔwɔ yere? Mepakyɛw daabi mennim sɛ ɔwɔ yere na ɔsɛ ɔnni yere afei ansa na ɔbɔ n'aware ho mpaeɛ. Enti mmerɛ a wohuu sɛ ɔwɔ yere no wobusaa no? Mepakyɛw mehuu sɛ ɔwɔ yere no ɛnduu one week koraa ɛ. Wo wo wa wabusa no sɛ wate sɛ ɔwɔ yere? Mabisa no but ɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ akyerɛ me but nneyɛɛ a ɔyɛ no kyerɛ sɛ ɛwɔ mu but ɔmpɛ sɛ ɔbɛka akyerɛ me. Ɛyɛɛ dɛn na me baabi a mepa mepɛ nokorɛ bi wɔ baabi wahu nipa no wo deɛ mfa no sɛ wayɛ mistake ɔne wo ada ɔse ɔne wo bɛtena ɔbɛwale wo ɛyɛɛ dɛn na all of a sudden ɔblɔkoo wo no woyɛɛ no dɛn? Mepakyɛw menyɛɛ no hwee yɛ menim nea nti a ɔblɔke me line Nɛɛsɛ no. ɛneɛ ɛyɛ ne bo apayɛ. Ɛyɛ adeɛ a ɔne nam ɔyɛ. Manya ne ho information bebree. Ei Kwapea wo nyame diifoɔ Kwapea. Ɔka kyerɛ me sɛ nnora no me ba nyinaa ɔfrɛfrɛ me, ɔfrɛfrɛ me na ɔpa me kyɛw sɛ me mmra ne yɛnka asɛm no wɔ fie na Hwɛ. nea mepɛ biara ɔde bɛma me nti ɔpa me kyɛw anyɛ saa a n'anim bɛgu ase na wagyegye nkurɔfo sika sɛ ɔbɛyɛ akwankyerɛ ama wɔn wɔbɛka sɛ anyɛ yie nti Abigya ɔpa monyɛ me no kyɛw, ntɛm ɛ Apea ɔpa me kyɛw. fa no mmra. Na afei yɛnhwɛ baabi a yɛ Ɔse wagyegye nkurɔfoɔ sika. Sɛ ɔbɛyɛ akwankyerɛ ama wɔn Ɛneɛ na sɛ sɛ anyɛ, sogyani no deɛ wanyɛ. koraa wanyɛ o. Mepakyɛw wanyɛ, nnoɔma no wankɔtotɔ. Me ne no wɔ hotel hɔ, nkurɔfo frɛfrɛ no, ɔse oh w'adwuma no mayɛ, biribiara nha wo, ɔntɔ, ɔgye wo sika ten million a one cedi koraa ɔnyi wɔ so ntɔ hwee nyɛ mma wɔn, ɛyɛ ne sika, ɛna ɔde akɔsi abansoro wɔ ne kurom Akyem Dan. Oh, Akyem Dan bɛ Abidjan. Akyem Dan. Bra bɛtena ase ansa na yɛakɔ no hɔ. Akyem Dan bɛya, kuro bɛɛ so. Yɛsi Old Town. Gyama mo yale. Old Town fo a mohwɛ yɛn. Akɔ apea mo bɛkyi mo mo nim no a monka. Abidjan. My lady. Yɛbɛkɔ apea hɔ. Ɛdeɛ na ɛsi. Ɛnora wo ne ne kasa ɛdeɛ na ɛsi. Ɛnora anwummerɛ kɔ apea ne me kasa. Nyame anukure ne kɔ apea fo. Ɛno deɛ ɛyɛ deɛ yɛnim hɔ. A kyɛ sɛ asɛm a awura yi ka bia no wagye atom sɛ ɛyɛ nokorɛ. Na ɔsɛ ofiri kuro bɛɛ so. Ɔsɛ ofiri Akyem Daa. Akyem Daa he? Akyem Daa Old Town. Ɛnyɛ nokorɛ My lady na sɛdeɛ aberanteɛ no si bɔ wo din sister ama no wonim Ɔbɔ me me din sister ama. Onim nti. Na adɛn mebɔ me din ama korankye ama korankye ɔnte. Dabi wei deɛ ɔno no koraa mpo no ɔmpɛ sɛ wo koraa wobɛhu sɛ ɔnoa wo. Kwapea. Kwapea nim wo paa. Abigya frɛfrɛ na medeɛ meyɛ yɛnkɔ ama no so ne yɛnhwɛ yɛmfa no foto no ngu so na afei deɛ ɛbɛsi nya nsi. Ɔmo kaa sɛ agorɔ ne ɛdi ana ɔdaa ɔdaa bra no bɛɛ so. Sally, mmerɛ ɔne wo di nkɔmmɔ no ɔkaa sɛ ɔfiri ɔdaa. Mepakyɛw ee ɔsɛ ofi akyem daa but ɔte Madina ɔyalefa. A wawale. Awale no de nansa ne nansa yi ara na mate sɛ wawale. 3 months ni. Ɛne ɛsɛ sɛ sɛ ɔwɔ mma o. Mepakyɛw yɛ sɛ ɔwɔ mma 5. But ɔnyɛ ɔne nea wawale na ɔne no awo yɛ sɛ wawowo ɔne mma no awowo. Abi wanya no. Wɔmfa ya monyɛ heavy pictures no ready. Yɛnsosɔ ne so koraa. Yɛnsosɔ ne so koraa. Mesi asɛm o yɛbɛdi akɔpem sɛ deɛ sister ehia ne nsa bɛka. Adɛn? Emu deɛ ɛhe? Phone deɛ. Hello? Hello? Kwapea, maa hɛ. Na ɛte sɛn? Na adɛn na ase waboto yi? Akɔdi ma mpametwa hunu amane. Ɛyɛ asɛm ampa. Apea, mepaakyɛw maame bi aba me show deɛ di kan wofiri he? Ɛhe? Apea maa ne so, maa ne so. Na audio bi a yɛbɔ ɛnyɛ sei na wokasa. Ma wo ne so bra. na asɛm no nyɛ tiatiatia. Mepaakyɛw akyem ɔdaa borɔno bɛɛ so. Old town. Eti wonim me? Ah, kwapea. Asi. Adɛn? Eti wonim me nua di gangas? Ah! Asi. Old town fa he? Agona. Adwea. Ɛneɛ wonim sister deede nom hɔ? Sister deede yɛ wo dɛ yi? Adwea. Ah, apea. Adwea. Yee, asɛm adi bɔne o. Mhm. Apai. Nicholas bɛyi. Ah! Agona fie bɛm. Awoso hene. Ah! Abakade. Yoo, yɛde bɛto nkyɛn. Saa berɛ wokɔte akɔtwe asɛm aba. Kwapea, mepaakyɛw maame a yɛbɔ wɔte me show yi so a yɛfrɛ no Akua Selina yi, kwan bɛn so na wonim no? Ada wo dɔma. Nsawam. Aha. Apea, mepaakyɛ wo, wo no woyɛ sɔfo anaa woyɛ dinsini? Woyɛ deɛ yi? Baawa wo nte wasɔre. Na pea, obi a wonam woyɛ nyame adwuma wowɔ yere na ɔbaa de ne haw aba wo hɔ no, wotumi ma no hyia wo hotel ma ne ne kɔda saa? Adɛn? Mampakyɛw, ne nyinaa megye megye tom mesrɛ mafom momfa nkyɛ me. Ne nyinaa wogye tom? Mepakyɛw ae mesrɛ. Apea, sɛ me meyɛ nkurɔfoɔ deɛ nti sɛ megyaa wo a Na sɛ manyɛ fɛ, akɔyɛ sɛ me ne wo firi kuro nti na wo deɛ mebɛkorɔkorɔ wo. Enti wei deɛ menkorɔkorɔ wo, yɛbɛdi asɛm no sɛdeɛ ɛdi no. Wo pictures yi a wowale yi, mede rebɛgu TV no so na obiara ahu, nyɛ saa de bi ba akɔdi obi. Maame deɛ mesrɛ wo, ebi nsi. Ebesi, Kwabea, ebesi. Mesrɛ wo ne w'abadwafoɔ nyinaa. Na wo ne ɔbaa da, Mister Champon gyae sɛ wo pa kyɛw, wo ne Mister Champon wo nea wo kyerɛ ofia bi ni. Obi a wo pa kyɛw, ne obi a deɛ woyɛ ni. Menim sɛ woyere wo nsɛm a mebu mu. Kwapea ei, ɛnyɛ sɛ obi yere ne nsɛm a meyɛ bum. Wo di obi a ɛno a yɛbɔɔ yɛ a woka saa da bɛrima ne wo naadaa anaa? Wo nkoa na bɛrima ne wada baabi a pɛ bi afa kɔ no na saa tam no na wanom nsa kakra because obi a otumi yɛ sɛ deɛ obetumi anom nsa. Mampakyɛw ne nyinaa yɛ kyɛw pa mesrɛ mesrɛ wo ne wabadwafoɔ nyinaa mesrɛ mo. Sese maame yi ɔse ɔgye one bi Selina sika sɛn na ase wogye no wogyina so. Mepakyɛw megye one billion wɔ no hɔ ansa na magyae asɛm no. Kwapea. Mama mpakyɛw eh ma me yɛn schedule time na me nhyɛ da mmra na ɛkyɛw pa bi a wɔ hɔ a me nsrɛ na yɛn fa yie nti yie ɛyɛ kyɛw pa man. Apea, wɔse wɔregye one billion enti wo wogye atom na ma invite wo ɛda benada baabi a wowɔ bia mehia wo ha ɛnyɛ saa Apea benada asɛm a ɛbɛto wɔ TV so no w'ani nye ho one billion wosom Yɛse woresi abronsan wɔ wo dan a old town hɔ na sɛ ɛneɛ sɛ yɛkɔtɔn o sɛ neɛ me so ama te nkorama na ɛkae ɔse korɔmfoɔ awu nafu wo nso wokɔte ne wohwewa ɛna akɔfa asɛm de abrɛ wo ɔbaa yi sɛ wo ne ne da nyinaa na wogye ho sɛ emu ɔdɛ na nka wo yere no na nka da bia sɛ bi ɛsɔ wobɛdi no na ɔbaa atumi asiesie ne ho na emu ayɛ wo dama wɔ diifoɔ nyame diifoɔ wodi ka nsɛm Na apɛ sɛ ogyaa ne ba saa pea. Apea. Nua bɛrima agu m'anim ase apea. Maame deɛ mesrɛ wo na badwafoɔ Nyame yɛ adom a mɛba na kyɛw pa bi a ɛmu ɔden ne wabadwafoɔ nyinaa mede abrɛ mo mesrɛ mo. Mepaakyɛw mepɛ sɛ abaayewa no a ɔne wo kasa no sɛ ɔgye tom sɛ benada no wobɛba a mɛmbɛgya no kwan no ama no akɔ na benada waba na waba na afei yɛawie asɛm no korakorakora. Selina tie. Me menyɛ akwadaa, wode asɛm bɛdaa me, yɛdi asɛm no atu aseɛ. Sɛ ɛbena da Kwaape akɔdaadaa wo ne woamma ne anka asɛm no a, mo nea mɛdi asɛm no wɔ mo akyi ɛde ne picture ne ne biribi agu so awie asɛm no di. Me mo nim me wɔn. 2025. My lady. Mɛsi bɔne kwan mu. Ɛnoa ne ɛnam mu. Mɛsi bɔne kwan mu. 2025. Ɛbɛpae. Mɛsi bɔne kwan mu sɛ. Deɛ ɔde bɛsi bia yɛbɛtu. Yɛanye wɔn saa wɔn nsakra. Saa. Mmarima no bi ayɛ ase yɛ dɛ. Kwapea. Nti mesrɛ wo ɛbenada mehia wo wosɔ mu sɛn? Ɛnɛ na awɔtwe why? Na mmom hwɛ wo ho yie. Ei! Sally, mepatwo. Sally wosɔ mu? Ma mpakyɛw me de menyae anka nnɛ yi ɔmmra ɔnyɛ hwee baabi ɔwɔ biaa Yesu da ɔmmra. ɔso a wakɔsɔ mu ɔnam yɛ crusade ada wo dɔma nyame dwuma wɔtwe akra Ɔtwe akra ma awurade. ɔgye ahiafoɔ ɔgye ayarefoɔ Yesu deɛ wɔ nsɛm Kwapea metwɛn wo ɛda benada. Oh, nipa nkyɛ na wadi yɛ mia. Onipa nkyɛ mia. Onipa nkyɛ na wadi yɛ mia. Difoɔ kwapea. Onipa nkyɛ mia. Ebi ni o. Wei sɛ sɛ ɛsɔre yɛ a wɔde ba no ani na ɛno ani. Azɔzɔ mididi azɔ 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 midi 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 azɔ nzorɔzɔ midi kwadusa. Selina meboa ɛna ɔde bɛka wo tim hɔ ɔde bɛwɔ mu. Selina yɛka nokorɛ bi nso nkyerɛ wo so woayɛ mfomsoɔ. Woayɛ mfomsoɔ a ɛsɛ yɛka nokorɛ kyerɛ wo. Wɔbaa obi sɛ Me ɛnora mehu comment bebree a na ɛsɛ ɛnora no ɛnora na mpapa ba na mehwɛ kwan no a watwa no a na ɛsɛ ɛnora medi sime sɛ mpamo na yɛde yɛ sua adeɛ wɔba pa ne mu a wonya akwadaa a yɛnkyekyere wo a wɔmfa aduro ngu nsam ma wonom yɛ tumi sɔle dwam dwam. Ɔtɔɔ drink brɛ me na menim sɛ opie na ɔkɔtɔɛ no menim sɛ ɔde Wobae biribi mamu sɛ mu ana. sɛ wokɔɛ hɔ no anom biribi ɛdeɛ na akae. Ɔno tɔ brɛɛ me. Ɛdeɛ drink. Ɛyɛ fruit drink no bi. Na sɛ neɛ woa na wote ano anaa. Ɛno no wo bie a ano no hwee ntala no. Ɛna wode maa wo nomoe. Mepakyɛw yɛ o. Ei ɛnea wo nso sɛ nkyɛ obi bɛtumi aku ama suro pɔsi. Na watumi akɔda hɔ nom sɛ medui na ɔsuso me mu na ɔwɔ me to mpa so atumi ada wankɔ ofie o. Ɛne ne daa ma adeɛ kye. Selina. Meyɛɛ sɛ mekɔ no na ɔlɔɔkee dan no sɛ ɔpa me kyɛw Ka menda. bobɔ dan no mu a wonni phone anaa frɛ obi koraa. Wopieeɛ no adɛn na wankɔ police station? Mpakyɛw ebi nto me saa da nti na mennim nea mɛyɛ no. Obi ɛnrape wo da? Mpakyɛw daabi. Enti deɛ apea yɛ wo yɛbɛtumi aka sɛ ɛyɛ rape anaa wei deɛ nteaseɛ wɔ mu na na wayɛ Sɛ dɛ. nteaseɛ anyɛ adwuma ɔno na ɔfɔɔse na ɔne me daeɛ. Nteaseɛ anyɛ adwuma. Ɛna ɔn sɛ asɔfoɔ no yɛ a na wɔn de hu to wɔn so o. Aza azaafoɔ sɛ bi no. Yee kɔ apia old town. Di ganga ase mo nsɔre yɛ. Na adwuma ba kyem daa old town. Ɔse adeɛ yo doctor Kyemi Ntadi fourth ɔde hyɛ ba piaw nana piaw awia yi wode hyɛ gyina court o agona Mr. Champon. Yɛwie ne akɔ ɔsɔfo baa no wɔkɔtafere asafo bɛɛma ho no. Sɔfo baa obi aba a ɔdare sen na wotumi ka kyerɛ ne sɛ tadua nte sɛ ne kura wo sɛ nti na honhom sɛ deɛ sɔn ɛredi wuo. Ɔsɔfo baa ɔno nso gyina ha. Gyina adaka mu sɛ pintin. Mi sɛ kyampa. Aba menkɔfa taa me awuo. Mpakyɛ wowɔ ba. Mpakyɛ yɛ o. Wowɔ ba sɛn? Mpakyɛw tu. Wowɔ mma tu. Mpakyɛw yɛ o. Panin wɔ sɛn? Ɔwɔ 14. Ɛna deɛ odi hɔ no nso wɔ sɛn? Mpakyɛw ɔwɔ 12 years. Na ɔno no ne wɔn papa no anware? Mpakyɛw daabi. Okay. Eti kyɛ sɛ na sɛ sɛ yɛmfa no sɛ wasi awareɛ kwan so. Mpakyɛw yɛ o. Ɛna ɔso wɔbɛyɛ biribi de abue w'awadeɛ kwan ama. Mpakyɛw yɛ o. Toa so ɛ. Mpakyɛw nti wɔse menkɔfa tame awuo ne hanky ne ɛboɔ wɔ baabi a mete mmra. Ada ɛboɔ no wɔbɛto abɔ. Enti no ɔse menkɔ ade kye a na maba. Nti ade kyee no a mekɔeɛ no, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ memma no 400 cedis na ɔmmue m'aware no kwan no ma memfa nyɛ akwankyerɛ. Na wo ɛdeɛn ahoa wo na wode kɔɔ ɔsɔfo no hɔ? Me mekɔeɛ mankasa koraa na ɔno kaa me Na nsɛm. wokɔ no na ɛdeɛn na na wode rekɔ? M'awaresɛm no ara na na mede rekɔ. Hwɛ, montie, mmabaawa a moaba, titiriw obi wɔ hɔ a ɔso wawo baako, enti wawo mmienu nti ofii sɛ n'abrabɔ asi. Eti mo ani abere dedeenden no a moasɛ moayɛ desperate no. Mese moahwɛ yi aho. Mobɛdi awaleɛ no akyi ara ma sɛbe mmarima no bi bɛtwe sika atwa mo twɛ. Asi! Ɛbɛka tokuro no, mobɛka sɛ mode bɛwale. Wɔn tokuro no kura wɔn bɛdi. Kama. Ɛnyɛ saa koraa sɛ woto nso wɔ hɔ. Apae! Enti monnyae awale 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 awaleɛ no, na ɛnyɛ abrabɔ nyinaa ne awadeɛ. Ɛba a ɛyɛ, ɛma yɛ a, ɛno nkyerɛ sɛ ɛnyɛ saa ɛɛ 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 mobɛwu o. Yo, maame sɛli yɛnkɔ. Mepaakyɛw nti mebaeɛ no na Na ɔka ɔse kɔfa boɔ, ɛboɔ no ɔse fa sɛn? Three, na memfa hanky ne tame awuo nka ho. Nti mede baeɛ, ade kyee na mede baeɛ no na ɔgyeeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ memma no 400 cedis na ɔmfa nkɔtotɔ nnoɔma na ɔnyɛ akwankyerɛ ma me. Nti meka kyerɛɛ no sɛ menni 400 cedis wɔ mennya 400 cedis nti ɔne me kaeɛ ara na ɛbɛsii 100 cedis ɛna ɔgyeeɛ. Nti ɔgyee na ɔse menkɔ nti ɛyɛ kakra ɔbɛfrɛ me na maba. Nti kaa no a metenaa mu wɔ ahodwo a mede kɔ Nsawɔ mu no mehu ara ne sɛ ɔno nso ɛba na ɔbɛtenaa kaa no mu bi. Nti ɔbɛtenaa mu no nkɔmmɔ a ɔne me di ne sɛ sogyani baa bi sɛ ɔmmɛgye sika na ɔnyɛ akwankyerɛ ma no nti Nsawɔ mu main station hɔ na ɔgyee sika no wɔ woman no hɔ. Nti me meyɛɛ sɛ mekɔ no ɛna ɔfrɛɛ me na ɔka kyerɛɛ me sɛ n'ani gye me ho na meyɛɛ ne sɔfo maame a anka n'ani bɛgye paa na ɔbɔ n'awale ho mpaeɛ nti no sɛ menwaleeɛ Obi a a ɔwɔ yere dada. ɔbɛwale me na ɔne m'atena nti no ɔma me 3 months ɔbɛkɔ akɔhu m'abusuafoɔ nti no me ɛɛ ɔbɛfrɛ me na memmɛgye akwankyerɛ no nti ɔfrɛɛ me no na mekɔeɛ no na ɛyɛ hotel na na ɔwɔ nti hotel na na ɔwɔ nti akwankyerɛ no koraa manhu wamfa akwankyerɛ biara ankyerɛ me Because nti no mekɔduu hɔ no a na ɔne me sa Sɛlie na wagye ɛboɔ no Mepakyɛw, ɛne agye tame tame ɛwɔ awu ne no na agye 100 hanky no cedis. ɛne 100 cedis. Mepakyɛw yɛ o. Okay. Nti me ba mekɔɛ na ɔyɛ hotel no wɔyɛ sɛ yɛfrɛ hotel no sɛ K-Sam ɛwɔ Ahodwo. Nti me baeɛ na ɔka kyerɛ me sɛ memmɛtena ase na ɔnkyerɛkyerɛ me sɛ na mɛyɛ wei no. Menya duu hɔ a metena ase no na Odiyifoɔ Appiah esusɔsusɔ me mu. Ɛna meka kyerɛ no sɛ Odiyifoɔ Appiah sɛ wose woyɛ ɔsɔfo na wose wobɛwale me nti mekɔbɔ ho mpaeɛ nti no Nyame yɛ adom a mɛka biribiara akyerɛ wo. Odiyifoɔ Appiah ampene nti mehui sɛ ɔsusɔsusɔ me mu a ne sɛ wapia m'ato hɔ a ɔne m'ada a watafere m'ase. Sally, mepaakyɛw bebrebe, Odiyifoɔ Appiah sɛdeɛ opiaa wo no baa ntɛm dodo. Mepaakyɛw, wokɔ no, wada wo dɔma na ahyɛ pant. Mepaakyɛw yo, na mehyɛ pant. Na wohyɛ traes anaa Me ataadeɛ? mennim adekode a ɔhu gu m'ani so a mehui ara ne sɛ. Maame ei, Maame Selina, yɛretie wo maame na ha hia nnipa yie paa, cross examination, aha na yɛde yɛ nneɛma nyinaa. Mepaakyɛw o, na wohyɛ trouser anaa ataade a ɛbɔ mu yuu? Na mehyɛ ataade a ɛbɔ mu yuu. Ɛbɔ mu yuu. Asi! Na na wohyɛ boko, nneɛma, ɛyi, stretch ketewa na ɛhyehyɛ ataade ase no, na ebi hyɛ wo. Mpakyɛw, na mehyɛ underwear pɛ. Enti sɛ wɔbɛwɔ wato hɔ sɛ wɔworɔ saa nneɛma yi nyinaa sɛli woantumi anwɔ nan anyegye wo ho koraa. Meyɛɛ meyɛɛ biara mantumi. Sɛli. Sɛli, mepaakyɛ wo na na wofa bɛrima na adi sɛe adawɔdɔma. Mepakyɛw sɛsi a no me ne obiara nni hɔ, me nko ara na mete me ne me ba no. Enti na adi sɛe a ebi ɛfɛ mu ma wɔ adawɔdɔma. Mepakyɛw akyɛ. Ɛhɛn, enti na wo nso na ebi ana wo kɔn dɔ anaa? Mepakyɛw daabi, ɛnyɛ ne saa nso nti na mekɔɔyɛ. Mmerɛ Appiah, odiyifoɔ, Nyame diyifoɔ Appiah, ɔyɛɛ sɛ ɔresuso wo mu no, sɛli, wohwɛ ne toro a ɛsi n'anim a, na ɛnya hwen anaa? Adawɔdɔma. Mepakyɛw manhwɛ. Wanhwɛ. Ɛdaa hɔ flat anaa ɛpagyae? Adawɔdɔma. Mepakyɛw manhwɛ o. Asere! Asere! Apae! Bɔkɔɔ! Sɔfo maame, bɔkɔɔ! Ɔbaa sɛli, wodii bi akyɛ nti Appiah, wawɔ wo, nanso ne nyinaa yɛ awia yi. Ɔbaa panin Esther, yɛsi ɔno ne kura frankaa. Ogyina mmaa hostel n'ano, wɔde nnwom toɔ. Sɛli o, Denden. wahye animonyam o. Denden. Na wɔde wo ba akɔma wo nana Isabel. Isabel de wobɛkɔ Susana, na afei anwummere Salame de wakɔ hostel number 45. Ɔbaa ka sɛ amen. Amen. Na ɛne IBJ yɛ abɛtena na di asɛm no ɛ na atete mpoma mu keka nsɛm no yɛ anɛ no yɛ anɛ deɛ nea bɛdi asɛm no ma meɛ memu sa ne deɛ. IBJ. Kofi Adu Gyamfi. Ɔbaa Seri. Ma. Kwapia. Information a yɛnya kyerɛ sɛ wɔse wodie ne emu ɔdɛ mmerɛ ɔne wo da no piesie ɔgyegyee ho adawodoma ɔnsɛ mmarima no yɛ a na ebi ka nsɛm akɛseɛ asɛ deɛ sɛbi wɔn agyimi kakra no ɔkeka nsɛm bi asɛli. Mepaakyɛw yɛ o. Ɛma ma wɔkaa sɛ deɛ yi. Mepaakyɛw ɔkaa sɛ ɔno wansoma me sɛ mema me twɛn yɛ dɛ na ɔno ɔwale me a da biara ɔne me bɛda. Ɔse nka ɔwale wo a. Da biara ɔne me bɛda. Na ɔno ɔsoma me sɛ mema me twɛn yɛ dɛ yɛ. Ah, na kyerɛ sɛ mu ɔdrɛ. Fremfremfremfremfremfrem. Na mepaakyɛw o, Sally, woyii no setae. Mepaakyɛw daabi. Ah, ɛno ara ne sɛ woda wo sɛ ba bɛdua. Ɛne wɔde wɔ mu. Ɔde wɔ mu. Yee, kɔ apea. Na Sally, apea, onum atopɛ mu. Na atopɛ mu ɔhye. Mepaakyɛw yi o. Ɛma. Adwonkɔ. Akye mu ɔdaa o taafoɔ mɛɛma deɛ. Sɛ sɛ koraa wɔnom wi. Diifoɔ kɔ apea. Wohwɛ no a, ɔyɛ obi a ɔbɛnom wi. Mepaakyɛw daabi. Ah, wantɔ nsa nso ano. Mepaakyɛw daabi. Me me kɔ na ɔwɔ hɔ nti mennim nea na wayɛ. Ah, ne bia na waboa ne ho dada. Wate agu n'anum. Rɔba mu deɛ, Nana Brampa. Ɛsɛ yɛ a mote gu m'anum. Ah, wotumi te gu w'anum. Na apea, Sally aka deɛ etwa to o, mepaakyɛw adaworoma. Na ne hwe w'aso. Mepaakyɛw manhwɛ. Ma ɛyɛ me sɛ ɛyɛ enough. Wei yɛ cross examination. Tutorials ne exhibit no a yɛanya no ɛyɛ kama. Nti Selina, deɛ nti a yɛrebusa weinom nyinaa.